Ahwɛfoɔ, ɛnnɛ nso so yɛde wo aduru nyansapɔ dwumadie yi so. Ɛyɛ mo adeɛ nyinaa Maame Yaa Boatema Asantewa. Mabɛhyia me nua bɛrima fɛfɛɛfɛ, aberanteɛ kamakamakama bi wɔ ha. Yɛne no reba abɛtwetwe nkɔmmɔ. Papa, Maame. Maakye. Deɛ anya. Wadaroma, wei deɛ ɛm sɛ woa wobɛbɔ wo din na wa introduce wo ho kakra. Okay. Yɛkyia ahwɛfoɔ ne atiefoɔ a ɛnnɛ wɔn nyinaa obi ahwɛ yɛn. Me din de Louis Fosu. Meyɛ Ghanani, meyɛ amanfoɔ bebree frɛ me Sir Louis. Me na meyɛ CEO of Sir Louis and Gao Company Limited. Mekɔɔ school ɛwɔ kakra ɛwɔ Ghana ha na metu kwan kɔ aburokyire. Mekɔyɛɛ computer science, software engineering ɛwɔ Bohai University, which is Liaoning Province. From there, me win a scholarship to go to do my masters on project management. And from there, no, maba Ghana. I've established my home with my company, the Sir Louis and Gao Company Limited. Akyerɛ sɛ company no de sɛn? Sir Louis and Gao Company Limited. Oh, okay. Yo, sɛdeɛ me nua bɛrima yi ɔreka no, na kyerɛ sɛ ɔnyɛ nipa ketewa. Watena aburokyire. Ɔhene na aburokyire kuro bɛɛ so na na wɔwɔ? Matena China, or Canada, or America, or Dubai, and other European countries. Oh, okay. Ne na kyerɛ sɛ woayɛ adeɛ. Na wobaeɛ mmerɛ kakra yi a wobaeɛ di bɛɛ sɛ? Oh, we buy about 3 months because of the lockdown. See, after our business ni wie ne ntumi kɔ bio. Yɛhwɛ sɛ ɔmampanyini ɛde biribi abɛtutu yie na sɛ obi airport no a akɔtɔ dwumadi ayɛ no abɛtwi so so. Sɛneɛ me nua bɛrima ɛkasa fa no, na kyerɛ sɛ papa, me kyerɛ sɛ metie, mete deɛ woka yie paa deɛ a, sɛdeɛ wosi bobɔ din countries a wakokɔ kɔ so ne sukuu a wokɔɛ ne scholarship a wonyaeɛ no, na kyerɛ sɛ Nyame ahyira wo, woanya nimdeɛ paa. Woanya nimdeɛ. Nyame ayɛ adeɛ. Nti sesei no, mo sei na wɔ sɛ moboa youth no, ɛdeɛ na me mɛtumi abisa wo sɛ deɛ na woyɛ aboa youth a ɔmo nso so ɛreba, nkɔlaa a ɔmo ba sesei? Ah, na mefa akonnwa yi so akyea Honorable Johnson Adu, Afano South MP. Sɛ wokɔ Mankraso, Kunsu, Wieso, Bani kurom kɔ no a, wobisa Jackse Plus, which is under One District One Factory. Yɛyɛ plantation ɛwɔ from Dua Kwanta Bani kurom. Yɛabɛ establish cassava farming a yɛ export to China ne America, which is over 1500 acres. A yɛwie a, saa raw materials na yɛ plant no, yɛsa process with the factory a we are targeting about 500 people to be employed on the project. Oh, nice. Moayɛ adeɛ. Na kyerɛ sɛ One District One Factory no deɛ, mo nso moatumi Ayɛ aboa. Ayɛ aboa no. Yo, na mo kurom hɔ no, wo sɛ wo sesei na wɔ China, China na wofiri baeɛ? Aye. Ɛti na wɔ hɔ ansa na yareɛ ne ba? Na mewɔ na yɛrɛ baeɛ. Na wɔ hɔ na yareɛ ne Na baeɛ? mewɔ hɔ. Na kyerɛ sɛ yareɛ ne baeɛ akyɛ? Yɛrɛ baeɛ akyɛ. Yɛrɛ started somehow last year, which is December, but na ɛnyɛ a little bit sɛ na ɛ spread it nti na ɛyɛ within China. So officially January ɛna pie a obiara ebi atumi ate about yareɛ no, nti ɛbaa ɛbɛyɛ last year, which is December. Wow. Hey, na mepakyerɛ wo, nka ɔma ɔmode baeɛ no ho bi? Oh. Me nua bɛma Lewis, Nyama. bankye asɛm a waka aka yi, bankye a mopɔ mo export yi, bankye no mode yɛ de? Bankye no, wokɔ China a, ɛnɛ yɛ gas ne fuel no, Chinafoɔ de bankye no ɛyɛ petrol Ei! ɛne gas. Bankye? Bankye no, ɛna ɔba bankye no, ɛno ma ɛsa yɛ ne sɛ ɛde bankye no yɛ alcohol. Wokɔ Guinness Brewery na wokɔ ɛfrɛ sɛ most of the products nyinaa yɛ bankye. Caltech yi nso bankye ɔ Ghana ha yi a, ɛsa de bankye no ɛsa yɛ starch, ɛsa de yɛ ethanol. Wohwɛ, wokɔ pharmaceutical ɔda hospitals a, tablet pala ne biko ne ɛnyinaa yɛ no, almost 70% ɛnyinaa yɛ bankye. Ei! Aye. Ei, ɛne deɛ wɔkyerɛ me nneɛma pa, nyɛ me nko, atiefoɔ nyinaa, because wei a woka yi, me kora me menim a yɛde bankye yɛ petrol ne gas. Gas, ɛsa de yɛ alcohol, ethanol, starch, pharmaceutical order tablets ne nyinaa no, 70% ɛyɛ bankye. Ɛyɛ kakra ne yɛfi fufuo, ɛnyɛ fufuo ni o. Wonyɛ bi ni. Ei! Aye. But oh, now no, yɛnhwɛ bankye yie. Nti bankye ɛyɛ normal bankye a yɛdi yɛ bi na modua anaasɛ bankye foforɔ bi? Bankye na yɛdi no yɛ okay, but yɛn na yɛpɛ starch ne mbɔ, nti yɛwɔ different bankye bi so a now ɛha sɛ yɛdua, which is about 4, 5 months na abɔ a. Ɛno no ɛyɛ short ones yɛ a yɛtumi tu ne ntɛm, but normal bankye nso yɛdua nso yɛ okay. Ɛno nso wotumi de wɔ fufuo di? Wotumi wɔ fufuo di. Deɛ mo dua yi? Deɛ mu deɛ dua no, wotumi fa mu fufuo di because starch ne dɔɔso. Deɛ ɔdeɛ gari gari. Ne yɛ dua wotumi de ayɛ, but fufuo deɛ, because of starch ne ti, yɛn encourage ma fufuo fa mu fufuo di. Ɛ ɛ normal bankye ya. Oh, okay, ɛno gye sɛ wokɔ agricfoɔ no ansa na wotumi nya? Oh yeah, ɔkɔ agricfoɔ no hɔ a na wobɛnya bi, ɛna a wofrɛ me so a, mɛkyerɛ baabi a wobɛnya bi atɔ. Ɛne atiefoɔ sɛ moate o, medeɛ ne sɛ me yɛfiri ha yi a, mebɛfrɛ me maame ama no afa asase ama me because ɛwɔ sɛ bikɔ dua bi. Ɛno a sɛ ɔyɛ ntɛm nuaba ɛsɛ wokye ɛsɛ yɛ na 6 months no yɛtumi gye saa billions no hyɛ bɔtɔ bi. Ei! Aye. Saa? Yɛatena kurom ama amanfoɔ. Bosome 6 biaa? Bosome 6 bia bɛtu adeɛ. Wobɛtu w'adeɛ. Wotu yɛ so, ɛnso tɔ. Waka sukuu sɛm saa na sukuu no, mepɛ sɛ mehu sukuu pɔte a wokɔɛ. Okay, sɛ meka Bohai University ɛwɔ Learning Province mo mkɔ channel mo nim. Bohai University. Bohai University, ɛna menya scholarship to do my masters ɛwɔ Shandong University, which is the fifth best university in the whole China. Hey. With a scholarship, government scholarship. Yes, and to me, I was working for Inspire, which is the third best software company in the whole world, largest software company in the whole world. Hey, because me deɛ, na nka ɛyɛ me nwanwa kakra sɛ sɛdeɛ wasi akɔ sukuu yi, kyɛ sɛ sukuu no koraa nyɛ Ghana ha nko a na so no, wotutu kwan yɛtie nkuro kora a wokeka ne universities a wɔawie a, ka biribi na ɔkyɛ sɛ wobɛyɛ w'adwe sɛ wobɛkɔ afuom koraa kɔ akɔyɛ kɔ adwuma koraa da. Because me deɛ, na nka me deɛ me medweneɛ ne sɛ nka ka ɛno ara ne sɛ nka wobie sukuu bi yɛ IT sukuu yi na nka nkurɔfoɔ a ɔmo ani gye IT ho ne ade, because ɛnɛ sesei deɛ me meti hɔ no, me phone koraa mpo no, ebi wɔ hɔ koraa bi me meyɛ adeɛ bi koraa mehunu mu, ɛnso wode ma akwadaa ketewa biara sesei a papapapapa, kyɛ sɛ nkwadaa no ɔmo adwene mu abie sesei wɔ IT no ho, because ɔmo sɔ phone mu ne anaa ɔmo kɔ computer mu a, nneɛma a ɔmo yɛ wɔ so no ehu. Enti sɛdeɛ ɔnso nim ho nimdeɛ yi deɛ, na nka mefɛw sɛ nka wobɛbie nnwuma bi saa na nka agya wode wo nimdeɛ a wowɔ no a wakɔsua no buroni kurom no aba wo man yi mu, na youth na ɔmo ba no nso so no, ɔmo nso atumi asua ne yie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nso so yɛbɛnya biribi afiri wo mu, na kyerɛ sɛ wo man nso so no ɛhu sɛ, ah, Louis koraa no, ɔno nso sei ne sei ne sei na wabɛyɛ aboa ne man, ɛna wobaeɛ na wode akɔtena yɛfrɛ ne sɛ afuom na wode yɛ bankye nti no. Me nua baa, ɛhɔ na yɛ me naa kakra. Asɛm a woka yi, asɛm a woka yi, nka yɛ adeɛ a nka w'asɛm na waka no nka yɛ dɛ paa, but ɛhyɛ obiara tirim sɛ ɛwɔ sɛ onyini a ɔbɛ kurom ɛbɛyɛ adwuma, nti ɛma amanfo bebrebee abɛpɛ kurom, which ɔbaa kɔ hu deɛ ɔnyɛ ne ho wɔ ha na Ɔnya abɛyɛ baabi mpo nda. Abɛyɛ korɔ no, ɛna ɛhyɛ mu tirim sɛ obi a ɔwɔ yɛ kuani biara hia no na ɛhyɛ yɛn nyinaa bebrebe tirim. But wohwɛ yɛ ministers, yɛ ex presidents foɔ ɛne mpanyinfoɔ mpanyinfoɔ a, even Obama koraa no, owie as a president no, ɔkɔ back to farm. Obi a ɔwɔ farm ɛnkyɛ sɛ ehia no nyi firi akyiri. School a yɛakɔ, certificate a yɛakɔ no, yɛnyɛ nyinaa no, sɛ yɛba de bebie IT school ɛwɔ Kumase ha a, amanfoɔ a wɔwɔ Kumase na bɛ benefit. Ɛbɛyɛ encourage mu mu kurom ɛkura so no asa aba kurom ama yɛabɛyɛ choked. Yɛabɛyɛ bebree, obi kora nya baabi nna. Na owie koraa na tam a wɔbɛsua ade no awie no, ɛdeɛ paa na wɔbɛyɛ? Adwuma bɛn na yɛakreti ama no bɛyɛ? Wɔbɛkye nipa no awie, wɔwie na onya adwuma nyɛ a, ɛna ma amanfoɔ de IT di bɔne no, because owie, oni employment. Ɔnya adwuma mfa nyɛ, nti na agya ɔpɛ laptop bi na ɔhyɛ dan mu. Na ɔde yɛ na ɔde ba yɛ. Ɔde yɛ. Ɔde sɛ wokɔ afuom a, wokɔ afuom kɔyɛ afuom a, sika a yɛpɛ no, bankye no a yɛpɛ no, mewɔ 10 years contract of bankye no a mede baa sisi yɛ no. Bankye no, me contract a mede firi China baeɛ no, na ɔmo pɛ 60,000 tons, 60,000 tons every month ɛfiri me hɔ a megye bi firi Nigeria, Togo, Ghana ɛne Burkina Faso, because Ghana ntumi supply. That quantity na mehia sesei no. Ɛna 1 ton biara no ɛyɛ 1,000 kg. That means sɛ bɔtɔ no a wɔhyɛ no 100 kg no nko a 10 ɛna ɛyɛ 1 ton. That means sɛ 60,000 no times 10, which is 600,000 bags, ɛna mehia 600,000 every month. Every month biara. Na yɛtɔ bankye no baako biara 100 cedis. 100 cedis no a yɛtɔ no, that means say 600,000 no times 100 ɛbɛma wo 60 million. Every month. Which is old currency no, billions, 60 billion. Hey, ɛyi sɛ deɛ nkɔpa asase bi na yɛmpɛ bankye bi. Nti sɛ wotu gold sɛ ɔkɔgye galamsey a, sika sɛ na wobɛnya firi saa gold no. Wote bank a, wopɛ yɛ sɛ wopɛ yɛ sɛn? Sɛ wo so yɛ adwuma wɔ even koraa flight mu koraa, wopɛ yɛ sɛ ne bɛma te sɛ no ɛneɛ na kyɛ sɛ adwuma no wode mbɛwura mu ɛwɔ because ɔma m'ani abere. Ɛno na ama ɛnɛ mpanyinfoɔ no nyinaa no, obiara nto fa me. Wokɔ ɛyi amanten, wokɔ Atebubu, amanten Atebubu hɔ a, yɛ papa Kennedy Agyapong a ɛnɛ ɔfight corruption a wɔn sɛ wɔn sika bebree, sika nyinaa yɛ farm ne kɔduru amanten kɔ Atebubu a, ɔne ɔnabɔ ɔpɔn bio bankye a wɔn adua wɔ hɔ a wɔn export no a, wɔn abue mu factory wɔ Atebubu amanten hɔ na wɔn export no. Wonim how people make their money? They are into farming. Nti a wowo ti fi na sɛ wɔsɛ wowɔ bank, yɛbɛma wo 30 million, a month, 40 million a month a, people are making billions. Ɛna sika no a nipa no a ɔno wɔgye no, sɛ medua me bankye na sɛ woba na sɛ nso bɛtɔ bankye no afiri mu hɔ a, na mesɛ bɛtɔ no 100 cedis anaa 200 cedis a, me na medi ano ka price a memɛgye. Wobɛgye sɛ bankye no wontɔn wɔ ha. But woyɛ bank a, wokɔ a, afei ne yɛbɛka kyerɛ wo sɛ yɛn no sika a yɛtua nie, nti ɔmo na ɛkyerɛ wo de wobɛma wo. Wawie yɛ sɛ wie no, woyɛ bank a, wontumi nna single room. Dabi. Wakɔda ebi a chamber hɔ, wo sika yɛ 30 million o, wowie so a, wo bills, wo air conditions, wo suit ne wo tie ne wo shoes ɛne amanfoɔ mu hu sɛ wo so adwuma wɔ bank hɔ no, obiara nim sɛ wo sika. Nti wo lifestyle bɛwie kora na wo ne 2 million abɔto mu mate si a yɛkan no, na mekyerɛ me nua ma ɔmo wɔ aburokyire, ɔmo nyinaa kyɛw sɛ deɛ abusuafoɔ ayɛ bia, yɛmfa nkyɛw mu nneɛma back to the root na farming no yɛnyɛ, because sɛ farming no a yɛyɛ sisi no, ɔmo a ɔmo dɔ yɛ employ wɔ mu, ɔmo a ɔmo dua, ɔmo a ɔmo bɛtu, ɔmo a bɛhohoro ho, ɔmo a bɛhata, ɔmo bɛ package, ɛyɛ civil employment. Nti yɛmmra na yɛsɛ yɛn go into farming no. Na sɛ wonni any idea about how to farm a, wofrɛ me number yi a, ebitumi aguide wo. Ne wadaro ma wode number no bɛto dwa ama atiefoɔ ama me na agya sɛ sɛ deɛ farming naa na yɛ nyinaa yɛba bɛyɛ yɛbɛyɛ. Okay, na yɛkɛn na me number no yɛ 055 055 95 95 99 99 892. 892. Wofrɛ me tɛm biara na Mepakyɛw sase so bi ma me. 055 055 95 95 99 99 892. 892. Yɛwɔ atiefoɔ sɛ moate, ɛnɛ me ne me nua bɛrima Lewi. Yɛagye different awards in different countries. The software engineering. I was working for INSPA, which is the third largest IT industry in the whole world. As a black man, we call Alibaba head officer. I'm working there, Alibaba head office. Oba Kuma, how do people value you? How do people see you? Yɛba yɛ a yɛyɛ bankye adwuma a mɛbie factory a over 1,500 acres no, it's a big employment a yɛ employ amanfoɔ. Waba wofɛ no bɛfrɛ wo Louis, wɔ yɛn, "Oh Charlie, ɛnɛ deɛ mewɔ me farm o, mewɔ baabi a meyɛ me factory no ɛwɔ he o, ɛwɔ Mankra so." Meyɛ dɛ, "Oh Charlie, yɛdua bankye to feed our factory." "Okay, me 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 fo back." Na wakate no ade kyɛ ɔfrɛ wo, "Wɔ he o?" Sɛ medu me farm hɔ na ɔfrɛ me ya o, eh, na bɔga ɔba ɔba na ɔwɔ soro a ɔte farm a woyɛ fu no. Na bɔga bɛyɛ ni wɔda sɛ bɛsɛ ɔfrɛ me na mɛka sɛ mewɔ Rainbow Hotel anaa mewɔ Stadium Hotel a, Nti ɔmbra. Ɔbɛfa ka bɛnom nsa ɔmbra akɔ. Meɛnkyele deɛ a. But mewɔ farm na ɔma hɔ bi. Ɔma hɔ bi. Sika nso firi fam ba a, ɔbɛgye bi adi. Ae, ae. Sika nso firi fam ba, ɔbɛgye bi adi. Ɛna obi kaa sɛ sika yɛpɛ sika wɔ nwura mu, yɛabɛdi ne fie. Nti nwura mu sika wɔ hɔ paa, sika wɔ nwura mu. Sika Wayɛ adeɛ papa. biara ɛfiri ɛwɔ kurom biara no. Ɛfiri nwuram na ɛbaeɛ. Ɛna ah, okay, yɛmfa compare back to yɛ kurom ha ɛne like China. Coronavirus yi baeɛ a wɔyɛ research no, ɛyɛ Chinafoɔ institutions ɛna ɛyɛ research a wɔn cure wɔn coronavirus. Let's compare KNUST anaa Legon to aburokyire school. KNUST ɛwɔ history over years. Ɛdeɛ bɛn paa na KNUST ɛyɛ proud of sɛ wɔn de aba Ghana a ɛɛboa Ghana citizens na wɔn nya kwan kɔ school no bi, anaasɛ wɔn kura wɔn kɔɔɛ no, what are the benefits? Wɔbɛtumi kɔ KNUST kɔyɛ agric, owie a na ɔpɛ adwuma yɛ bank because ne papa yɛ adwuma wɔ bank. What I say? Na ne kyɛ sɛ wo kyɛ sɛ schools na wokekɛ ka ne scholarship a wanya a obiara nya bi bio. Obi anya bi bio. Ɛyɛ Nyankopɔn adom ɛne ahwɛyie ɛne mmɔdemmɔ na yɛbaeɛ ne yɛ try sɛ nka yɛn nua a wɔwɔ KNUST Legon no, wɔn institution of science no, people will come back home to help. But sɛ wohwɛ syllabus ne ɛnoma a ɛwɔ school mu a wɔde kyerɛkyerɛ adeɛ, ɛyɛ, but wɔma practicals no nyɛ more. Ɛnyɛ wɔ. Coronavirus yi baa yi, ɛnka ɛsɛ nka yɛ base most on our institutions to do researches and come out with something else. But how many of our institutions are helping? We know how to talk on radio stations, television stations, as professors. But what are we developing? How about our nation? Me nua bɛn me me sɛ mete deɛ woka no yi a, na woka sɛ wobaeɛ no, woyɛ farm ne ade. Na ade na wakɔ schools akɛseɛ sei na China hɔ koraa na wokɔɔyɛ no na wote ɔmo kasa na atumi kɔ ɔmo school saa no? China hɔ no, ɛkɔ na mente kasa no. But it takes obi a ɔpɛ sɛ wɔachieve what you want to achieve to go that far. Biribiara ne ho wiase a woka sɛ wɔyɛ a wontumi nyɛ. Ntumi nyɛ. Nti yɛyɛ hu baabi a ɛfiri ɛne country ɛfiri mu baeɛ and we determine to go extra miles. Yoo. Biribiara ne hɔ a aka sɛ wɔyɛ a, me nua, wontumi nyɛ na wayɛ n'adwene sɛ ɔbɛ achieve biribi papa, nti wɔyere ne ho na papa ade na wo ka wo mmie ka wo mmie schools bi saa sɛ IT school bi, sɛdeɛ wosi nim mu yi die ɛne sɛdeɛ wosi asua a woahu no, anaa ɛnyɛ easy sɛ wobɛtumi abie schools bi saa ma youth na ɔmo ani gye IT ho no, ɔmo atumi anya nimdeɛ bi afiri wo nkyɛn ama no nso aboa wo man? Ye yɛgu akwan so a sisi yɛ meka sɛ baabi a inspafoɔ no ɔmo wɔ Ghana a ɔmo so try sɛ ɔmo establish institution a yɛn nyinaa yɛboa. But meme no, I don't want to base on ɔmo a ɔmo kɔɔ school pɛ to get benefit from me. Mefiri akuraase na meba kurom ɛna metu kwan, nti most of time no, woba yɛ nnuama a ɔmo wɔ Kejetia, ɔmo wɔ Circle bebrebe na ɔmo afiri akuraase bɛdi paa wo paa. Saa lockdown wei baeɛ no, ɛna ehu amanfoɔ mu ne baabi nna wɔ Ghana ha. Wow, very serious. Nti mede to mu sɛ no, yɛgya yɛn no papa nyinaa gu afuom na ɛbɛtena kurom ne yɛn ho kyerɛ yɛn. Nti sɛ mewɔ mmoa bi boa a, ɛwɔ sɛ mema obiara te yɛn ho ase sɛ kuntun ehwan a Ne nkyia na ɛkɔ. Nti sɛ yɛde hyɛ tirim sɛ ɔmo a wɔwɔ afuom no ɛde ɔmo ammɔ bra, but sikani biara ni hɔ a onyaa sika firi coal so. Dabi, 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 dabi. Ei, coal so ne etu dɔ mu. Sikani biara nya sika firi afuom. Nti now no, yɛn nyinaa yɛnkɔ back to our agric sectors, yɛn develop, yɛn feed yɛn ho nneɛma ɔman Ghana. You should stop depending on people sɛ yɛkɔtɔ ɛmo firi Thailand abere a ade bi a ɛwɔ Ghana biara no ɛkɔ aburukyire a ɛtɔ. Kyɛ sɛ abibifoɔ mu no kora yɛ mu no ɛɛda kasa. Chinafoɔ no, ɔmo nsum Nyame so coronavirus baa yɛn, they are able to kill their people a now no ɔmo resume adwuma, amanfoɔ kɔ adwuma a amanfoɔ yɛ deɛ ɔmo yɛ biara. But sɛ ɛba yɛ kurom mu Africa ha a, yɛde biribi ato tirim sɛ biribi bɛsi biara no Dabi. ɛyɛ religion. Ɛnyɛ saa na sɛ yareɛ yi deɛ, ɛnyɛ Ghana nko a na yɛnya. Aha. Aha koraa na yɛ deɛ, aha na yɛ last a yareɛ yi aduru ha. Ɛdu ɛwɔ amanaman bebree so. Nti si dɛn na yɛse asɔfo bi se ɛyɛ ɛyɛ yɛn som Nyame yie ɛne nneɛma bi a ɛkɔ so nti na ama yareɛ no aba? Sɛ wotiatia mu yie a, bebree ka saa. Ɛna bebrebe nso de hyɛ 5G network sɛ ɛyɛ 5G ɛna ama coronavirus no aspread. But wohwɛ technology a, it's different from virus. We are comparing two different things altogether. You can't compare an orange to pineapple. Because yare aba sie yi a yɛko sisi a, yɛbena mɔ China. Yare no baeɛ no, government no put in measure sɛ even koraa on your own apartment no, wontumi mfiri wo fie nsi fam abra wonyɛ hwee. Nti sɛ wobɛsi fam a, yɛ security for wɔ apartment n'ano a wɔn check wo temperature. Ɛna baabi a wokɔ no, sɛ wonyɛ pie sei firi wo fie so na wo sɛ kɔ back to your own room a, sɛ bɛ test wo bie mu ansa koraa na wotumi akɔ wo fie. Nti wontumi, the shops no biribiara was closed sɛnea close wɔ Ghana pɛpɛɛpɛ no. Ɛna baabi a wokɔ no, wowɔ target sɛ wokɔ ha a, mɛma obi lead wo hɔ na wokɔ. Wowie a, woaba wo fie straight. But woba Ghana ha a, amanfoɔ bi de ahyɛ wɔn tirim sɛ ee, aban bi de score political point, which is really bad. Sɛ yɛanhwɛ yie a, nneɛma a ɛkɔ no, it will be against us. Sesei no, na kyerɛ sɛ yareɛ yi still a no kyerɛ sɛ kɔ a na ɛkɔ soro. Nti no, ɛbɛyɛ dɛn paa na yareɛ yi atumi asɔ ase ama yareɛ yi afiri ɔman yi mu? Na yɛka na mefa akonnwa yi so abɔ yɛn mampanyin Nana Addo aba so sɛ the way yareɛ yi si baeɛ no, deɛ ɔsi sɔ yareɛ no ano no, yɛ koraa ne yɛwɔ abɛkyire no a wɔn nim, wɔn a wɔwɔ sisi a wɔn tie nyinaa nim the way a Nana Addo ɛrehwɛ sɛnea ɛbɛyɛ a apɔmuden ɛbɛkɔ nkankɔ ɛwɔ Ghana. Wohwɛ quarantine a amanfoɔ quarantine wɔ different countries a, wokɔ China, wokɔ Dubai, wokɔ America, wokɔ Europe a, na yɛ quarantine a, waa na abɛtua hotel bills. Nti hotel bill no sɛ $500 na every day de wobɛtua a, waa na abɛtua wɔ ade. Bɛkɔ mam Ghana ha yi a, quarantine yɛ free. Ah. Ah, meka sɛ ɛhɔ deɛ yɛ free koraa o. Dabi dabi, ɔnyɛ free. Wobɛtua wa hotel bills. Really? Yes. Yɛ quarantine wa bɛtua hotel bills. Hey. Ɛnyɛ obi na tua hotel bills Na no ma kyerɛ wo. sɛ Ghana deɛ yɛ deɛ yɛkyerɛ yie paa. Yɛkyerɛ yie, but Ghanafoɔ no, we don't appreciate nneɛma bi a yɛwɔ. It's a high time sɛ Africans yɛn nso yɛbɛtumi adodɔ yɛn ho na yɛgyae language barrier. Wei firi Tanzania, wei firi South Africa, wei firi Ethiopia, wei firi Egypt, meyɛ broni, wei yɛ tuntum, wei yɛ kɔkɔɔ, wei yɛ wei no. Ɛyɛ sɛ Africa, we have to unite or else the white will still enslave and rule us till we die. Yɛmfa Madagascar nyɛ example. Madagascar nya coronavirus aduro a, wohwɛ Tanzania, wohwɛ Nigeria, wohwɛ Guinea Bissau ne other countries aka ho a, wɔn nyinaa akɔtɔ bi a wɔn use a aduro no ɛrebɔ adwuma. But yɛnya news nansa yi ara sɛ wohwɛ World Health Organization a ɛhu a wɔn na hwehwɛ apɔmuden dwumadie no. Ɛwɔ wiase nyinaa so no, wɔn akɔma Madagascar $20 million sɛ wɔn poison aduro no a wɔn nya na wɔn de ma African countries no, which is really bad. Eti sɛ yɛde ahyɛ wo Ghana president tirim sɛ Madagascar aduro no nyɛ because ɛnfiri America na baayɛ, ɛnfiri China na baayɛ, ɛnfiri Europe na baayɛ, nti we are brainwashed, we are mental slaved sɛ ade bi efiri Africa ba biara no ɛyɛ bɔne. Dabi o, de sisi kora no, ɔmampanin sɛ nka yɛni yɛni a yɛni yɛn nnuane na nka yɛni a yɛma yɛ adeɛ bi, yɛni nka yɛ adeɛ Ghana deɛ yɛwɔ ho. Etimi koraa no, yare wei na aba no, ka mi susu sɛ abibiduro koraa no, yɛni a yɛwɔ nnuro wɔ ɔman yi mu o. Nhabannuro bebree, nhaban bebree yɛ nnuro a kyerɛ sɛ nka no koraa no nka wɔbɛtumi ayɛ ho biribi afa ho bɛma ɛyi herbalist foɔ no atumi ayɛ biribi afa ho na nka yɛde yɛtumi ayi so saa nnuro no. Ɛyɛ nokorɛ, onim me nuabaa. Ewie me koraa mantena ha nkyɛ no, tama na mewɔ ɔman mu na mesua no, na yɛma kwan a na yɛ papa mo de akɔ akuraase ɛkɔto yɛ nananom no mu tena. Sɛ biribi twa wo a, wɔfa mfikyire hɔ kɔtete ahaban a ɛbɛto so a ne kɔ. Nti that years na yɛtena ase nyinaa no, we were using our own tradition medicine. Na meka asɛm bi nkyerɛ wo, wonim deɛ nti a yɛfrɛ aborɔfo no aborɔfo? Wote aseɛ? Mente aseɛ papa. Ma menkyerɛ wo aseɛ nnɛ. Sɛdeɛ nnɛ yɛwɔ yɛ tradition a a yɛte ha yi a yɛreka abakɔsɛm yi deɛ, menka history of aborɔfo. Tam a aborɔfo de Bible baeɛ no, ɛde introduce different religion baeɛ no, na wɔyɛ missionaries ɛna wɔbɛtee sukuu so. Nti ɛhɔ na yɛn nua nketewa no, obiara kɔ sukuu. Wɔkɔ sukuu a, na yɛkyerɛ wɔn different culture which was different from deɛ yɛn nananom kyerɛ yɛn dada no. Nti yɛn nananom ba a, na nkwadaa no wobusa, woka asɛm bi kyerɛ akwadaa sɛ ɔnyɛ a, akwadaa no sɛ, oh daabi, me teacher ankyerɛ me saa. Nti yɛn nananom hu sɛ, ah, nkurɔfoɔ wei deɛ wɔyɛ aborɔfo o. Nti aborɔfoɔ, aborɔfoɔ, aborɔfoɔ na ɛbɛyɛ aborɔfo. Hey! Wate aseɛ? Atiefo, wei deɛ montie bio. Wei deɛ, wei deɛ abakwasɛm paa na yɛka ne no. Nti sɛ wɔkɔ fa sɛ first na yɛsusua no, wokɔ na wo nana ɛtɔn nyaadoa anaa mako a na wahyehyɛ agu abɔnten a, woduru hɔ a na wotwam a wɔsɛ metɔ nyaadoa o. Nana sɛ o yi bi na fa sika no hyɛ ade no ase na wayi na ɔde sika no ahyɛ hɔ na ɔkɔ. Anwummerɛ no a ɔmmra no na watɔ no biribiara, sika nso pɛpɛɛpɛ na ɛhyɛ hɔ. Na ɛhyɛ hɔ. Obiara mfaa bi. Obiara mfaa hwee. Ɛnte sɛ nnɛ yi a bɔne adɔɔso yi a. Security gate a ɛdeda ɛpono ano no, na ebi nni hɔ. Na wɔde kɛtɛ na ɛsɛ ɛpono. Kɛtɛ. Wɔde sɛ hɔ a, ne gold ne sika ne biribiara wɔ ne dɛm hɔ. Mmerɛ kɛtɛ no. Na ɔkɔɔ fo. Ɔmmra no, ne gold ne sika ne biribiara ne da hɔ na obiara mfae. Ɛnnɛ no a yɛsɛ yɛyɛ modern era na yɛni ate no, yɛde security gate koraa to ano na yɛbu ani. Oh, Yoo, me nua bɛrima. Na kyerɛ sɛ sesei no, na sesei no deɛ na kyerɛ sɛ yɛhu sɛ yareɛ no ɛwɔ hɔ a, aborɔfo no koraa a wɔyɛ aborɔfo no, wɔde abibiduro no, nhabannuro no na ɛsa yareɛ. Ɛna yɛde yɛse yɛpɛ abo nnuro no afiri America anaasɛ yɛ UK aba no, ɛna yɛyɛ hia. It's so obvious sɛ yɛse kwatekwase ɔbɛfira wo ntoma a ti ne din. America no a ɔretwɛn sɛ ɔmfa aduru mmra no, ɔno no Americafoɔ almost 1.5 million ɛna anya coronavirus no bi. Ɔmo 90,000 na ewu. Ghana wo nipa 25 pɛ na ewu. Wo nam 5,000, obi nam millions. Wo twɛn sɛ nipa na wo millions no ɛmfa aduro mmra. Ɛmfa aduro mmra na wo use. Dabi. Na obi a nkɔmfa nsa ne kurom yareɛ. Kɔmfa nsa ne kurom yareɛ. Ɛne ɛyɛ deɛ mpanimfoɔ mo aso ma o. Sesei mobɛbɔ mo ho mmɔden na abibiduro, yɛ bibiduro no a ɛwɔ ɔman yi mu seesei no ɛne mmerɛ mu no, herbalistfoɔ no, mo ne ɔmo anya adwene na ɔmo ntumi mprovide saa nneɛma no na yɛmfa nsa yareɛ no, because me deɛ mewɔ gyidie wɔ mu paa sɛ abibiduro no deɛ, sɛ nutrient yi a yɛka ho asɛm yi sei, menim paa sɛ saa aduro no sei, sɛ wotete na wopunu a, first sɛ yɛ nananom kyerɛ sɛ wo ho yɛ hye, wonya malaria, biribiaa wopunu yɛ asese a, na wo ho ayɛ wo dendenden. Nti yɛn nuanom a sɛdeɛ ɔmo wɔ nkuro nketewa mu ne nkuraase no deɛ, ɔmo deɛ ɔmo ani abere pa, ɔmo ayɛ ɔmo agye sɛ noa na ɔmo de bɛbɔ ɔmo ho, ɔmo de bɛbɔ ɔmo ho ban. Eti no obiara noa bi wɔ ne fie a wɔnnom a, kyerɛ sɛ nnuro nnuro, ahaban nnuro bebree keka mitwi no ho a ɔmo anoa wɔ ɔmo fie a, fie bi a bɛkɔm biara obi ehwie bi nom sɛdeɛ yɛahyɛ dido no esi hɔ no. Eti mi deɛ, sɛdeɛ me nua bɛma yɛka no, mehu ne sɛ nkɔmɔ gye abibiduro no tum anka ɛyɛ paa. Ɔmo gye abibiduro ntom a, that is the best a yɛn nyinaa bɛboa yɛ. But yɛka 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 nyinaa so no, na yɛtu yɛn nua bi so ho, yɛn nua bi mu so ebi fo sɛ yɛnhwɛ nose mask a aban de baa sɛ nyinaa yɛmpam ne yɛnhyɛ bi. Nka ahwɛ, that was the best, but yɛanhwɛ yi a, saa nose mask naa nso so no ɛbɛma yare no spread more. Me nua baa, wonim de nti a nose mask no fa nso afa taxi driver, police ne nso wanhyɛ bi a ɔma ne drive, ɔde nose mask no asɛn ne kaa mu na oduru baabi a police ni wɔ a, wɔyi de asɛn ne hwene. Ne werɛ fi sɛ nipa no a ɔtena ne nkyɛn a ɔne no kasaeɛ no, nipa no wɔ coronavirus no bi a ɔkasaeɛ no, ɔnyɛ infection. Nti oyi a ɔde sɛn hɔ no aspread to the whole entire friend sɛ face mask no. Ɔkɔɔ yɛ wɔnsi ɔde asɛn hɔ because ɔn sɛ ɔdi police ni n'aborɔ, police no bɛ abɛkye ne. Nti no ɔyɛ adeɛ a police no ɔhyɛ nose mask no bi na akɔfa the same nose mask na ɔde si hɔ na ɔnyɛ fi, nti ɔde akɔfa ahyɛ. Ɛnam sɛ ɛwɔ direct contact nti ɔnhili yɛ na ɔbɛnya virus no. Nti ka tumi ne deɛ saa face mask na aba no, woyi na wohyɛ wie a, wokɔ fie a. woasi no ato, woasanitize no na woasan ayi so. Ɛbɛboa dan sɛ yɛnim sɛ yɛdi police ni aborɔ because police ni bɛkye yɛn nti yɛde san yɛ curve na police ni hu yɛn a yɛahyɛ. We are spreading the virus through that. Ɛnɛ deɛ ɛɛ nyansapɔ dwumadie yi so sɛ yɛaka akyerɛ mo kyɛ sɛ nsɛm a ɛyɛ nwanwa ɛne nsɛm a ɛboa abrabɔ kyɛ sɛ ɛma wɔn ankasa w'abrabɔ no ɛkɔ nkan ɛkɔ anim nko ara na nyansapɔ dwumadie so yɛde bɛbrɛ mo. Yɛaka akyerɛ mo sɛ yɛne mo rekɔ ara ne sɛ yɛne mo rekɔ. Sɛ moate, ɛnɛ me ne me nua bɛrima Lewi ɛna ɛtwetwe nkɔmmɔ. Ɔyɛ handsome man paa, bra mpo, aberanteɛ. Wei mpo deɛ ɔnyɛ man, ɔyɛ aberanteɛ. Sɛ moahu, ɔpɔn baabi a watenatena, sukuu a wakɔ nyinaa, ɛnɛ ɔdua bankye. Na bankye no a ɔdua no, ɔka sika a ɛfiri mu ba. Na kyerɛ sɛ, yɛn no yɛte kurom ha na yɛregyaagyaa yɛn ho. Yɛredi agorɔ wɔ Ghana ha. Enti me nua a wohwɛ me, te sɛ obiara ntutu ammirika na ɔnkɔ akuraase, ɔnkɔpɛ asase na ɔndɔ, ɔnyɛ akua, ɔnyɛ afuo. Na ɔnyae sɛ ɔsɔre a, wei na me na mereba Kumasi na merekɔ Nkran na merekɔ ha na merekɔ ha. Ne nyinaa mfasoɔ biara nni so. Me nua bɛma Lewis, wobɛka biribi akyerɛ w'adɔfo anaa? A na mefa so akyerɛ Honourable Johnson Adu a Fano South MP ne DC wɔ hɔ. Na mekyia m'adɔfo, me nua bɛma Solomon Gyasi, mekyia wo nso so. Na mekyia camera man yɛ ne director Apia ɔno nso wɔ hɔ ne adɔfofoɔ ɛne Nyansapɔ TV foɔ ahwɛfoɔ ne adɔfofoɔ nyinaa. Mekyia mo na yɛ so yɛ encourage mo sɛ obi biara a obetumi aboa ɔman Ghana ma ɔman Ghana atu mpɔn biara no, ɔmmoa. Ɛno na yɛhwehwɛ. Nti ɔman Ghana mpuntuo ɛna yɛhwehwɛ na yɛhwehwɛ sisi a. Nti yɛda mo nyinaa Wei deɛ ase. nyansapɔ dwumadie yi so ha yi ara na yɛde mo bɛsie. Mobɛsan ate yɛn nka da sɛ nnɛ. Yɛda mo ase. Okay, ɛne.